Na SDA a bɛwɔ bono nyinaa bɛto nnwom mm. na bɛyi de wɔadi nkunim paa na bɛfrɛm dɛ bɛmɛto bi. Ei! Na da no bɛgyina hɔnom a na asɔfo mpanimfoɔ bɔ mpa yɛ gu m'akyi so obolo yɛ adeɛ na ɛba bunu sɛ yi a bɛnkoa ne bɛ nipa a bɛto nwom a me ne popoɔ bɛbɛka no throat throat vibration bɛle bɛlɛ ne deɛ bɛkeka no a na mesɔ mic mu na Oh, bɛkutu no bɛbɛyi bɛyi o. Ne sɛ ɛnwom deɛ wɔto bi abɛ wɔ mu. Wow. Na bɛne no a bɛwo so no mhm. sɛ Ghana ha sei no na nnwontofo bia ne hɔ a bɛto nnwom a bɛne wo soɔ. Mm. Nti makanim sei no mhm. bɛn na ɔsua me so o. Ah. Ma yes makani sua me ne bɛ na meto nnwom a bɛwoso bɛkoto no bɛwoso ana makani sua me ne no ɔto nnwom ana ne nso me ne woso saa sɛ me nko a ɛne ɛnwom no kyɛ sɛ ɛmu